Yes, way. Yes, way. Yes, way. Yes, way. Now to us. Now to us. Woyo. Eradi wulo yini hey. Woyo. Eradi wulo yini oh. Woyo. Hello. Hi. What dinkunim? Yes, man. You see what dinkunim? Amen. Yes, Babuye. Yes, Babuye, you know, Babuye. Yes. Amen. This is the last service. Till 2029 on the 1st of January. Yes. I would be home Opatafuor. Yes. Senior. Amen. Enti unimi anoya day. Yes. Yes. So whatever that you want me to do for you, yes, get yourself, your heart and everything prepared. Yes, senior. Hello. Hi. You must get it today, not tomorrow. Yes. Power. Senior. It is will be banner on you prepared that you are actually free there. So. And then I was saying we will be BBM there. With the mouth. Yes. Because me not closely pine asa. Yes. O frame ya unyame. O chat me so awanya day. Unyame. Sir. Until nene dear, it's a must for you. Yes. I was said your ope sika kwano and then one side there. Aka. Opa. The opa yaresana was one side day. Aka. And then na me you me musem be me bibi mo obi. Celia. Opatafuor. General power. See one. Yes. You can't suffer muntimi nshira be part of them. Debbie. Oh yes. Mishira mani bem. Yes. Me kasa me ya me dey. Beye. Me nya so see adeyo. Untimi nshira. Yes. Papa. Senior. The general. Etinyami nshira osan no pay. Wa ha say. Yes. Amen. Yes. Opatafuor. You do segment bi a. Nyame difo nyame nya okese. Enkrofo bi wa omba say meti o masem special. Nyame difo nyame nya okese. Enda munyuma pa wudi nti. Eja badin de is ya de wujibi. Obi sa de bi aba. Ya de mienu na atoa osisi yi. Menji o. Misrew. Eja. I promise wo mojema me. Because badin me ja me boka dodo. Eja na obe ne den. So we eja. He say commercial bank for crepe match matu. Hello. Abra, one ne yire wan. Ekuya ne kunu mumre, mumfa mechire eja na eja aba. Hello. Yes, tentem ne yanko. Eja umma mienu. O mo se wa na ushire o ma wade yeso. The AP every more abano na omo de ne chew. Akra ni. Eja wono wa. Ne ho ofe papa. Wow. We da hoji ana doggy. Yes, man Mike no nchirichiri. Yes. Yes, tentem. Mike na bi wen. Aha, dia. Passion ni nyina bi wo. Ni nyina bi wo. Yes. Senior.
Yes. Pacho ni nyina bi. Ninyina bi wo. Yes. Yeah. Wow. Bema na oba. Berma. Pacho bema. Opatafuor. Yes, into your friend is saying Ramisa Akio. Ramsa Equioko. I see. Magia to Misum. Yes, bounce up. Opatafuor! Senior. Yes. Great white head. Me a very, very cause trouble. Yes. Me also your stubborn whom you have a job. Yes. Senior. Extreme. No size. Senior. Yes. Wow. Warrior. Onyaria. Amemra. Yes. Senior, bounce up. Come here. Unto the Lord. Come here. Yes. Senior. Opatafour. The general, C1, spiritual commandant, no size, power. Asasiano no sia 1 wuni sasua sia 1 eyewa power. Yes. We're running Papa and in our Yes. You socks. Yeah, no man, yet be my young. Oh, better. Yes, Ezekiel 21. I'm a rad, yeah. Can come on, 21, yes, verse 1 say. Verse 1. Eh. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Aha. onipa ba, fa w'ani kyerɛ Jerusalem. Aha. Na ma wasɛm nsuso ngu kronkronbea hɔ. Aha. Na hyɛ nkɔm tia Israel asase sɛ. Aha. Na ka kyerɛ Israel asase no sɛ. Aha. Sɛ Awurade sie nie. Aha. Hwɛ. Me ne wo anya. Na mɛtwe me nkranta afiri me bɔha mu. Aha. Na matwitwa wo mu. Aha. Atenenefoɔ ne abɔnefoɔ. Aye. Senior. Opatafuor. Sia 1. Great white head. Yes. Already me shan kongu akola isu tia di fiefuo nyinara. Jesus. Do be domino ma domino. Do be Yes. sorry no so ma sorry no so. Jesus. Mpatuwo eniguase ohaw. We onya senso de efiri Awurade nsem. Jesus. Ohiane ahokyere bi wo abusua no mu a wonka ho. Yes. Oyesu teremo. Jesus. Oyesu teremo. Jesus. Oyesu teremo. Jesus. Obedi won kwanna. Amen. Yes. Baby ado na betie biara. Oho enya wo dia. Yes. Family bag black and money.
Yes. Senior. Amen. Skaura. Yes. Nya bia mo bia nya bia ma. Oh, eja. Enti ye bo bra ne ye bre. Enya sam ketwa. Me was secret. What you say? Yes. Enti secret no. Utie mi ana me ma we enjoy life. Yes. Me say me ankasa me yam bakura o misbehave a. Matwe waso. Yes. Hello. Hi. Enti me nim obi se obi ye me favorite. Yes. De otie me ne no one ye me de ya. Favorite. Aha. Sana wasa won Senior. Opatafuor. Yes. Bima. Skaura. Senior. Ena de ensem ho. Opatafuor. Susuma mfans na ba ma yi aboro so. Eja. What Roma? J 10,000 Ghana. Oh. Bounce up. Yes. Opatafuor. Akrani nimska. Enya sam ketwa. Yes. Oye me nana mpa. Okramu Emaneri. Yes, jamin kam mo fa nko. Yes. Eja nyame sraw. Yes. Nyame sraw. God bless you. Senior. Nyame difo nyame nya okese. We de aduru ne so ye wa for man. Unyuma nyina ko mensa. O se ne ka chire wo last month ya na ohia wo ne pa wa ye no na brabo mu no. Ontimi mfa ne ba ne nana ne nkoto obi agise wo. Enti akwasi mensa. Aha, onso de ne nana aba se odifo Opatafuor de ne chew. Eja mensa wono nana oba ene nana no momani mu ha. Eya semu. Hello. Hi. Enshame sao. Me nana no so dos. Yes. Tetem ne na men content. Senior. Unyuma panti. Yes, in tentem. Unyuma panti. Ya wona da ben. Nti your friend say kwadwo. Nti your friend is saying he didn't say Kwadwo akuokun. Kwadwo akuokun. Ova brof di nyehwe. Kwadwo akuokun. Magiotum. Senior. Mama we boy. Yes, running running 9. Abusia bi wo ha okoto mu ase ube ye bra obre. Oh. Enu bi ni anya bi amamo amode ni na mu sa no. Enya sam ketwa waja. Nti utia ho na ye de ya. Na pow. Yir na onam so. Obi wo no ma de aye ni nyina na ogina fa ko ntimi nto ne 9. Oh. Sika da ne ho kro ntimi nya den. Emfa. Be Ezekiel chapter 16. Verse 1. All say. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ. Aha. Onipa ba. Ma Israel hunu na chiwade. Na ka sɛ. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Jerusalem nie. Aha. Wase. Aha. Ne wawo asase. Ne Kana asase so. Wagya yɛ Amorini. Na wona yɛ Hetini. Na wawo mu de. Da wo no. Aha. Wantwa wo funuma. Aha. Na wamfa nsuo anware wo. Aha. Ama wo ho amfi. Nkyene nso. Wamfa bi ansra wo. Aha. Na wamfa ntoma ankyekere wo. Aha. Obiara yam anhyehye no ama wo. Hello. Hi. Amen. I think normally no. .
Otoha, or thank you, Mount Skakoko. Yes. How do you win? Oh. Awesome. And it's on the number and can Dakuma over you. Yes. Senior. Already, Michelle come to Yabus about free few for Jesus. Domino. Jesus. Do be Shiran Meshiran. Yes. Uhiani, I want you to be a webusiem. Jesus. Yakwala Ifrim. Jesus. Udimunti. Yes. Mabofrey Yankwa. Amen. Yare or how Amania Machem. Jesus. No me be a Machem. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. But one bambotono so. Yes, Lord. So Kono Kunyankwa. Yes. Akwala inti Abusian Shira. Yes. Said Joseph better Abusian no ya Abusian. Yes. We used to be no amen. Amen. Senior. J. We're 5,000. Senior. Opatafuor. General. Yes. Scoura. Monshe Yates na Bibia no. Yes. Why? Bibia na me dan ka na dwo. Kwan ya me fa so aba ofie kura ohu. Ana me kum so. Hello. Yes. Nyame difo, nyame nkoso nya wo kese. Dia duru ne so ya wa wo ba abaya wo sumfie ha Sandra Ousu. Onso se wa wo ede ne ba be chia wo. Enti Sandra onso bre. Oi. Mama me mic, na me musa ke we bibi. One mic. Because one say the gay we see innocent no. Onamudi kase kwantati ya krontia no so. Ten na utimi nyemu ye. Ba mam hu onwanwa. But we are better now do obey deeper at your own risk. Because I'm rather than say Roman sister straight. Me wonder some kura ni panika tu ni ti me dey ya. Yes, dey na ni panika tu trimu anti. Utimi etwa tu mi kese e wa so dem nyina boy say urade kura fa ho ma brew. Huh? Yimano, yes, move a camera to so baba wi ase nyina. Fa to no so. I didn't to TV3. Bra say bejina de bejina. Bejina. Dey na nipa ne ka to trimanti. Utimi ka che urade say fa ho. Ah? Yimano Hello. Yes, chiri my idea. Okan dey. Huh? Oba be ne wa ha wonti wo so oba 100 times. Me ware 190 bi da. So what bebre? Enti me wa de ne de ya na forget. Ana nipa no so gu ano. Ajia, una otunufo. So one lock nipa kro. San, I saw them was in it. Omo ama mi nji nipa ni biem. Sandra, ana Sami, Tuga. Owe. Akwawe. We. Ti mi nji nipa ni biem. Amen. Oyoba. No fed ye. Yes. Na basa pa no. Nyagro. Wow, I see.
running nine. This is much actually the woman down. Munko for scissors, no moon chatting nine, chatting wheel. Tente, move on quite when I'm ranting and I'm your man. Yes. Tentem. Jamano. Amen. Amen. Yes, Bobuye. Opatafuor. Senior. Osumwa. Yes. I'm gonna make you high neat. I'm gonna tell if you have tantande. Because I'm gonna keep bat house. yes. We make sure the auditorium is always clean. Yes. They are the ones who are responsible for that. Yes. Senior. Yes. Opatafuor. My money be kakrebi. General. Skawura. Yes. Eyewa. Oya sonfo wa ha. Sanity. Oni akua mienu. Yes, tata. Yes. Senior. Be oyo no so. Tentem. Yeah. Rather me share come to abofra yisu. Jesus. Di tia ni fiefo. Yes. Tachrema bi ebesori atia ni bia. Jesus. Adome tumi de ne nkabiri tumi. Yes, Lord. Oh yes, Jesus Christ. adie bi efru maami fie. Jesus. Mantemu a wote bi ebesori atia. Jesus. Be you free mu. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Amen. Amen. Je 10,000. Yes. Senior. Opatafuor. Senior. Amen. Skawura. Sorry nako. Yes. Omabai. Yes. Untimi nsor abuo funu. Nipa no ka setena so anka wontena. Ha? O CE. O ka so wontena so anka wontena. Bon se merad. Ha? Nipa no ka so wontena so anka wontena. Why am I saying nyina mu ye holy? Hello. Fire burn you all. Why am I saying you holy na mo ba ha? Opatafuor de onyu. Ozumu nyina mo nye. Pe 50 million man, 50 million. Senior. Eh sika wuo na gina. Yes. Opatafuor. Yes. Abatre. Mama mpaya. Yes. Ya pon ya kokwaji 5,000 Ghana wono. Yes. Senior. Medi ja kwa na makara wo ye be hia. Yes. Bye. Senior. Sika sa me hwe nanimu a enye owuo na tata no. Yes. Ayo hia na oda no. Hey. Oda. Hey. Light bill. Hey. Water bill. Hey. Enu na o si ase bibi hu na no. Hey, we ase. Ewrade ntua ohia ka wate. Amen. Hello. Aye. Ohia na ma ofa nsuom ko obi wo so kopa bosia so ko wa anya bi. Yes. Ewrade ntua ohia ka. Amen. So opeso afawade ekofie. Debbie. Ompedi a ewrade ntua ohia ka. Amen. Hello. Hi. Say o so 10,000. I'm in for lighting to make cramu ano me ko. Yes. You be share 2029 1st January. Yes. Senior. Opatafuor. Mo ya mo hyehyɛ. Yes. Ade na usu. Senior. Osu gu me so too much. Ukrowe. Yes. Bra. Opatafuor. Skawura. Yes. Now but then one here. This is money speed. Yes. Jam.
Me pe wasem. Yes. Huh? With a bomb chance, 10,000. Yes. Muni. Opatafuor senior. Asasiaro no isia. Sia one. Me be book. Yes, me nana ni bio, your friend a Kyoko. Yes. Je fato nsu man bro nya aso. O se won pentima mfoma de nsem. Me be si wani so town to ho. O je. Man fa ne nsa ono a je. On pe. Ready. Yes. Asa. Okay. After church. Okay. Eja de yadru osisi eye wa kola baako awudi wachi nyene from Asubonten na ono de oni Ghana ha Denmark na owo na last year mu na oba besre o se opeba wonso boa no ebompa ma no ma ne fafuro afi mo ani na nka wo se nyame asoe no nso bisi na nyame nyansoe no eno na odi sun ne brabo aba se boni bi ni waya wada woma hunimobo na soe no na obre efia celebrate. Boss, am I ready? I didn't know on way. Yes, kasa tanta mi enko. Na ihu akola no. Drew say yet ya. Edu se me wo na mi hu. Kasa na speaker ni. Edu tami me be a woni ka me na mi hu akola ni bi. Hu akola ni bi. Atwan. How? Menim. Me di ade ma obi a. Obi enu obetimi de nsa aka. Hello. Hi. Me nim ni pa ban a meye. Yes. Eti me di ade ma obi se wo, me di ade we ya yedai. Amawa. Obi eni ho. Se ofri nsuom, owo hwiem, oye saman. Obi eni ho, enti na me nsuro obi a. Hello. Nti abaya tin pa se. Obi si wonyem. Na ohyemenas na ne nyinsen. Tumi bi firi baby de ne nsa ta. Me minisa records ni bi. Yes. Say obi si wo kwa akọwu, minisa records ni bi. Yes. Hello. Ntaya den na wo nko a wo de duru so a ugina machine so a ehu Pacho minim ade a wosamoti ase ni he metumu am wo hafo Oko Church of Pentecost I respect your church Oko Presby mi bu asori bia uko bia mi bu ye won kremofo ha Kibi waha. But can you say every kingdom be a principle, right? Yes.
The entire me pe atiatia na me manipa me mpie is because semi bufu a de mi di na chi no o me kan chire wo se de na wo ye obe attack you straight. In the early beginnings of my ministry, let me tell you something. I had it very tough with my own family. Because it got to a point I don't want to say. Free my china go back, go busa me, mabusiam. Obia ni wa authority me on tough, obia to form. Hello. Obia ni ho. Tana has sofu obia ni ho authority me on tough form. What tough form? Oba tough form. Because me no me wa dwene bi o me tirim say whoever you are, whatever you have, God gave it you for a purpose. Na purpose ni nyina anya bibia say or the mouse fa bo ade ya nipa. I wouldn't love the situation where I will leave my own. Na ma ba be follow wo de abeye bibi ana me no be ko. So won some abie ma no atia obi a na minim de me ye de ya. Maker. Efia bebree abefa yishira ewa ha bebree so abefa no me ewa ha de ko omo abefa no me de ko ya edura na dura misu obi oba mi bia nim se metena di mu ha na dura me kasa saa na ade ache omo ba mi nyina be ka kiro anya bibia aya na ye me ya se hwede awiase aye a se ivimpo tumi bia enhawa hwemanfo brehebere na wasa ye mistake ama tumi bia ni mu odu se ne bosom ese wasori atia. How would you survive? Ntuba me nchen a me ma principle me mpekasa usori a hwem ne sa wasa ade obi ye nya ode ya enya wasam mitumi no onchiri hwio bibia obenye dia onchiri nemo ukire o se emfa boni enya wode ya unua ewa hade bia meka kire mo ukire mo se hwem na sa wasa. Why? Because mami we ti we den ya nyame na bo na pacho so gina na mtiro ade mami den nyame na ye de ya, right? Enti wonu na wote won untimi hunu apam a ewo woni nyame ntamu ta. Enti let's assume say sa wote baabi na ukosori tia na oni nyame ntamu apam ewo ha we ni nyame wode be chew. Nti ya me mpese wo be kwakofa problem. Now the ababa ho abra wo kra de so untimi nya den untimi nsue. Oka bebre omomfa so din adi bebre nya me very generous, me very kind, me tirim ba ya din wo so abra wa fom me tonazi mumu bebrebe amoba azenet mama asafo no ame ye nhira amamo me Opatafuor na nkasa so ame ye nhira amamo mo betena hade ye kasa nkrofo asem a ye mfa nyaamo mo hihye kire na mo frefre nkrofo wo sumase we oye den de na ekọ wazenet ho meme life no emfa ho woso de anyade ya when was me mesori anapa na mabusa se mafa phone mabusa se maami we de na oye osumase eno nya me masem Bible say etwase ne ye nyina eba de ya eba temom se me sori na me ka bibia fa maami we ho se me careful na de e bia de wo ye no esunsun sanso onye den emma ne ya o. But some days ahead of you,
ahwe ya no atwa ne ya eba mea me suma tumi ema tumi di eba ne bro mo ye MR.3 na me ye 7 de mo be set records e wo wiase abrochirefuo no mu bi anya mu nyina mo ye extreme evil bi kan natural abrochirefuo ni bi anya omu nyina abrochirefuo ni bi ye extreme evil. They are evil to an extent, say. Obetimi atwa ntora to so enso nsoro de ya onsoro nyame owie so obekwa so dem if we say mi hu asori a sofo no esoso nipa so mituwe mi muna the only thing abema mi bu afu ye once me ma others amen kwa before say me catch us say TV we men so no wo so a the problem there but me nkyere mu nkyere o sa na me suban tie me ma others catch us say hey TV we and so period. The first oba mo ya 3 na me kan say me the most set records the odin kan no nya 48 years otwa ne bra wakohia oba wakohia berima ni nsam wo bi berima no so se agise wo ansa na sa wo mfi no 48 no be dey na wawo obey dey na wawo agise nyankopon ebam nyame na tumi ade nyina ye. Hello. Di nyina so ko say defuwe na ko fate be se me kon timba bi amada me dwene me ho obeti ya na obi bo obebie na gya me a lady baya o kan na asem nyina wie me yedin do you still menstruate or say baby e gya ye be say so be 7 years ni wow. What do you call? At the Chianopa, make get it back to you. We call 2 million in Kokachre and say, oh, baby, Abamanim. Nasa no Canadian here, but then I'm a person with Jimmy Dean to offer too many money. Or Chreme, dear man in Koye. Or Koya, the anyway cram. Asa agro first month Antoine found no yen basa thinking say malaria fever be ana bibisa naja on there oko hospital you say wanyem. Hello. Asa agro onyimu nimu no odi be 4-5 months. No be free baby be catch them say. Odi for Opatafuor nye papa. Odi for Opatafuor nye papa. Me evil. Na woman na timi agye di. Ejishemu amankasa me ya but mankasa no odi namua na pram odi ya wozia me no kese wawo ane bekura no. Yes. Owo ye no omfa akwala no mra mechia me o say yes we are evil. Ofra brochiri ho bi na ba ha. Yes. Hello. Aye.
nti obi di we ya wa enye ya me kasa me call 2 million nya say me call ya na 2 million gina na say awurade fama me o men yare 3 days me dadam 3 days insuo ni aduane ankama no ansa na metimi akɔgye saa hoɔde ne de abra me kɔ na me pesa me sɛte records a kyerɛ sɛ nya me tumi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ Senior. Yes, power. the next one ɛyɛ wo afia ɔbaa yɛ ofra brochire baa me gye wo fɛ so madi watam da makase w'anim da Bacho Debbie. ɔbaa yɛ na wo case no ɛdin ba me hwɛ wo din me pɛ w'asɛm ana me ya metena ase onim kwan a me fa so ansa na me de ba to yam Bacho Debbie. nipa na ɔde nkwalaa ne brɛ no hu n'anim Bacho me who and Davary Dim, who wa hu n'anim Bacho. mesrɛ nkwalaa tere na de ma wo first one ɔmo yɛ ntaafoɔ mɛma 2 ɛna me di nkan ma nyame agya ne de brɛ wo ɛnti nka after this hwɛ deɛ wɔn ase ayɛ ka after wei deɛ twa toɔ na nka ɔyɛ ɔbaa wei deɛ ɔmo yɛ mɛma nanso waso ɔden Bacho Humbo. ɛnyɛ hummɔbɔ a mehu o meyɛ obi a before sɛ mekasa obi anim no na wayɛ ade ama na boro so nti me nkasa obi anu ɔse ɔne ɔpatafoɔ gyina fo nso ɛyɛ call menyɛ that type adeɛ bi efiri awurade nsɛm bia no sɛ yɛ normal ɛba ɛna mede maa wo anka me ni problem normal ɛba deɛ woyɛ wo misbehave a ɛha me te sɛ woman yɛ ɔbaa yɛ a onya aba ɔse me mfiri nyame ɛyɛ normal ɛba but wo pa na mepɛ w'asɛm no mehyɛ dɛ kɔ nyame agya no hɔ ne kɔ sere ɛba nti wo nyame agya no ankasa ne tu ne nan efiri soro de ba ne bɛhyɛ mu ma wo nti na saa daeɛ no a woso yɛ no a na akɔkora no ma wo saa nkɔlaa no mmienu no saa papa no ahu no no onyame agya no hɔ no na nyame agya soso de adeɛ ma wo a ɛte sɛ manoa ɛne ne yere abere a yɛde samson bɛhyɛ manoa ɛyere mu no yɛmaa ne deɛ yɛ instructions meka kyerɛ wo sɛ meka kyerɛ me sɛ sɛ ɔma wo nte aseɛ sɛ one yɛyɛ public gathering a wonkɔ hɔ bi wo maame mpo atwa hwe no wɔwu a wonsi hɔ until sɛ wobɛhu sɛ woayɛ deɛ yɛ wow apart from sɛ wobɛkɔ adwuma wokɔ adwuma deɛ a ɛyɛ in the name of deɛ yɛ adwuma enti onyame no ɔno te soro no yɛ awɛ sɛ adwuma na woyɛ deɛ yɛ udi so Me Bacho, man, did a ankara no na man mentality na. one thing kran Bacho Debbie. one thing kran Bacho. one more no kokoso mani mpie Me catch it just answer me. man Mike ya fia ho ya me nwanwa there was a time me kura o te party ase ma me ka so okoye de ho
Mo say ne o say twantoro wa ha party waduru agya na mu say kwa twantoro ko na ko tenase anu an say wo sira wo gyina ho say wo wantenkra ne ye mo ma nko me ye discipline hwe abrochirefo ni bia ye betting ebi ye evil extreme evil na me dey na ya ne say mo na me bie kwan de ma mo no mo mom na at the end of the day mo pay me downfall mo ba na mo hihye akire enye nsem nyina na meka o enye wo sa afia we ya na beka say last year 31st wo de oba akɔhye hotel no oba be na ade no kɔhye hotel wana ka sa asam ne kire o Opua, why na katira wo say or the oba akɔhye hotel hey Mama nko get out Fariko hey mo sorry Mama nfa na this one call me fi no Papa me hey mo sorry me say mo sorry Mama nko hey mawie agia me na twam me say why na ka sansam ne kina wo a wo de ti Denmark wo di sansam wu no Papa me pa cho enyo bia na me na just say na ham na me yankasa me kan wo yo torofoɔ hey why na ka kina wo say what do oba because you were specific so what do oba akɔhye hotel now what oba no ɔde na akɔhye hotel wa wo de ya wa wo baako when and how again to know who ya ultimate the cancer answer Papa me nya dream ana me hu nya dream no ana me ka che just say enti wo die ni mu na wo die ni mu na hu say wo de oba akɔhye hotel na oba no wa wo baako me papa me pacho me nya dream hey twaso me busa wo die ni mu na hu say we wo de oba akɔhye hotel oba no wa wo baako papa me sira pacho hey me mpensem hu no I'll walk you out me pacho me mo onsa me nsere nkyerɛ maso so so ensem huru na wudi me mfa me nhyira emma wo me mfa me nhyira ma wo ba bia wo de ade so no bɛkɔ bia fa kɔ ma wie hey friend wo free apoma na kan anim na mo nkɔ ma wie hey mo ma ni free wo mo nje ma kiri free ni nsem mo ma ni nkɔ hey mo ma ni free anim wo me be ya sorry hey walk her out hey shut up no sorry what be that no Satan no nje ni fun so ntu yere no age no mo mani nko uni how many times I let you we din semu no zenity a anye ye nyina fa gina wo so ukasa oba ukasa too much you too disrespectful me shada na maye di men kasa mu kasa sa mu pagana nipa de dam form ye bre ye ho ase de na menye ye so fu bie nu obekọ na so dem a de metie na obeye da mu ko abro kira na masa kotena on na mu disrespect ye na egu anom mu kudi paunfi sana kwasi ampanyini baako ono betena ase ne chikoye osi nkonye wo ha nyina hwe Opatafuor mafa maguso na asori ni mpanyimfu a omo boa asori no watini apiki wo bia number 1111 atanish me image na me be fa girl a me ni fie uni ma japade a me wa me de asie organa me fa girl a me wo fie asori ana me di sansebu no masa take her out me okan krakra me fami nhira ma no mawie me nya friendly o ya dia for the past 2 years veromu time ye boudin lady ba krakra friend say do obe confess ye krakra friend say any time the same ye sa boudin but me ya ni mato o mato atwene na me maka wa hye me yam me ya no mato o mato atwene ba wo na sorry a the little sikana nyame de ama wo no wo obi taku sempo a na wabusa nipa no ede na ekọ wa sori ho ede na ekọ nipa smasi kro ye de
nipa smart kuro ti say ni nyina me yawe o but me nyo obi a me kasa me mpe kasa o ya me tell few nti I hardly say obey your voice note kra dia mamia me responding what I say ni nyina ma ye din e bintimi si dasa me se me de eba atoyam wo se wo time aso ntimi wo adentia me na me suma tumi ko katere ne se kono koji eba no bra me na me kire ne nyansa wo wiase me na me suma tumi se ko na ko fa eba ne bra me stepmother onyim 8 months or disrespect me keke me de me hwe na nim say ya me katere say wo ntimi hu biem Oko hospital say ya na ye no wa hu ba no be pe mu ne unim ya mi metimi aye ntina me mba nipa mba mu no amedifo oso osro menini ni say ya won call get out ma wie wa chama bufu awie mi ntimi ne mi fa mi nhira ma no nko mo betena zenit na mo say nipa etina opatafour ye say etina wa ye say de wonim kura na ye de to so Hey, me kind me shabra me brapa nyami me now. Me naida. Ni nyina ya munti. Go to Church of Pentecost, Assemblies of God and other churches. Go share on a weekly basis. Enipa yo mu hie wo mo. Mumu dodo asan na yasie no ha. Ye nyina mu amwa nyina mu ebinu mu anim ye familiar. Because I feel quite pro a bar a sabe to ye meboa. Now musoli amu disturb nipa. Wo nipa baako. Vero ye boudi. Get back to friend say. Amen. The same thing. Unu amusa boudi. Na me ade me lifestyle ne say. Onyankopon obu atenchia. Omu ria no mu de akose obi say we na ekeka me ho nsem we na ekeka me nsem wo watimi aba ama me na me meti wono matimi aye bibia mo amade anse asi enti wo ye bibia me hu oni mani hu ehu ade me nkom shakura de efe keke mo de say sansoro na mo ko no mo tietie mo asem wia no mo da be se nkom e abusa obi aba ha bia ma se nkom se me mitie na asem me nimu no me hye nkom bodi dito on the 31st day, 31st I sorry. And now create this problem. No, Munye evil. 31st I program. And now stage here. Miss we not one. One day me bibia me mimpie. Kohanu akofa. Koyese no akoye. As soon what the babo me put what the soon a buy. What did I say? Yes, sir. Now let's assume say you can't say would you ever say one cat and you will be a catcher. I didn't know what to now boat and some two will be so a good hoofing say Matisia so do a back with your hotel or barn of crowd or back home. Where from that? Sikana odi yes anya mana omo a otiti sika mo omo takudin sempo na omo feed information me metimi a unim yo me obi a sika dan account mitimi tena me dan yi free na account me obi a sika dan account mitimi yi abra mitimi dem me nya haka me ni obi a pin code me come in some Bible me catch them to me say way born from ene ya obefa osika oni mo ma o ma mistake am bo mo for now cause agro na meji unfu mo ya nyankopon obu atentene ni nyankopon mu atanchia nyankopon wo ye kataso onye mu aso debe ntina wo ta mo aso se wasa wo untime nwo ha
Me opatafuor. Me opatafuor. Me anam catch 2 minutes say, hey, go na ko fabra. Na ko fa de ne ba he dan a obeba ha. He dan a obeba. Na oba de o manum ni maka bi ya kina o. Dabi. Me se me mfa nche o ko. Me ni uni sere. Hey, abrochefo ni bi pa. Hey. Sa woman we papa na me pa na asam no. Na mu obi kura ba ya made a enye mu a wo afia kura de. Wo kura de wo da se wo kura bra wa asam ato. Na nka wo te se wo bi bo me dimbone wa asase so. Na wo ahode anka yere firi asam ado betia nipa no. If se wo afia de me je wo hye wani mu nyam. Me je wo hye wani mu nyam me nya wo bone da. Me nyina ba bia nka bone ntia wo da. Oba de bia 31st oba it is saying oh yeah mate. Obi oba me pe na asem bia no me gya na me de wajaja say. Me show bia ofia na me de wajaja say ko me de waja no. Na wo tie kire na waye cartels. Na mo disrespect me. Mo ye nyoma basa. Ye mama complain sa wo honor spirit aba he. We oye say no ma ye din. No be misbehave aya wo. Papa cho mafumu fache me. Dabi ko. Fache me. Mafumu fache me papa. Yes, you see the no. Tentem. Nyame difo. The foul handkerchief. Nyame difo adawoma. Dabi. Nyame difo. The mayor my yewi. Esra ohunu mobo. Me just friendly o. Nyame difo ohunu mobo. Dabi. You don't stand before me and lie. Nyame difo ohunu mobo. Odi eja esra antwa yi. Fiatu woni obia wa na okuta no adawoma. Utie. Difo ohunu mobo. Efie ni bi. Why na be kwakoye 7 days no? Why na be kwakoye 7 days no? Dabi. Sorry. Tell me them oh. Sorry call me say me fi no oh. Me my 7 days. And sana wo afia me frɛ. It is hard na mal. You went out there to go and misbehave. What's the mean sankwaya day? Who do it? Obey no obey. Mon sorry, me say mon sorry. Me ko ba bia mu de adifo di agro, mu do mu di agro. Mu bebrebe me bua mu nyina. Mantimi anhye manimonyam. Me de yaw na me de disofo. Enso mo hunsam bebrebe kwa. Obi wo ha wada. Nam se nipa ne de ne ho abebo unti. Wo ha ne ya click yo he. Nipa stumasi no omobo no ho po no omo pe na kuno. Na nyame ya adom. Ne ya to asori ni mu na. Ukofi ambo hunu the reality. The me opatafuor na me yemamo. Sorry, masa. Mun sorry na me wie. Mun sorry na me be me seed. Yes, take out your seed and your handkerchiefs. Your seed and your handkerchiefs. Take it out. No. Take the money out of anything that you've concealed in it. Hey, Musoni wana me bayati oh. Sorry. Me the way you go for me, I'm a mu. Me say mun sorry. We dey firo no command nko. Sorry. So ko. Me say mun ko, me yes a oba ha makoma, me yes anuma how, me say ko, me mpesa. Mama safunu animu amanyam. Uni ministers are no ba asoro ha. Uni MPs are no ba asoro ha. Uni mpanyimfu a no ba ahemfo a na ba asoro betena ha. Ma yedi magubi hu fin pasa. Minkasa ya no ma yedi mitimi hwe nipa di minkasa. Unko afia ye bochaja ne abodi.
Ma fia na ka se me yese ma ye din if say me de no ntimi nyi uma omo ma ka nyina ma pam obi afiri asori a on se ma ka se wani da ma pam omo nyina afiri asori a obi enu a me pam ni mfiri ya me good o me very good. How ya ma de na o ya na me se me mpa jai. Yes. 31st e be ya sori oni pa ni abre. Ye be ye programmer busa enra. Busa se enra tambe na me firi asori ha. Me firi asori ha tambe. Why na no so one die? Huh? The other. Opatafuor, you're strong and kind, mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Opatafuor, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fears subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Opatafuor, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,